development authority ɛm paninfoɔ no ɛnokura no, no assistant manager a wɔhwɛ corporate affairs so ɛma ghana railway development authority ɛyɛ maame yaa e maame yaa gya ayesu yanene di nkɔmɔ ɛnna wɔkyerɛ sɛ oh wɔn ahyɛ daa mɔakɛ mɔakɛ ho nti sɛ ohwɛ mfonin na sɛ deɛ yɛsi atwerɛtwerɛ ho no wɔn hyɛ daa hyɛ wɔn da a wɔn bɛ ba bɛ bu adan ne nyinaa ato agu na wɔn bɛ ba bɛ bu agu no ɛnna wɔn yɛ ya no wɔn mu yɛ sɛ n tobɛ mu na kyɛ sɛ eh, no, no na aberɛ u sɛ ye ebisa eh, ye mame maameyaagyaa ayɛ su se eh, anyenya bia a wɔmɔmbubu ɔ m dan no mamamu compensation mamam mpata sika ne ɔms o ɔnokora deɛ ɔm atua adada de ama wɔm dadaada na aka ebinu a afei eh, na wɔmbɛ bɛtuaata ɔm deɛ no dodoɔ de wo ka wɔsi wɔn mo atua koraa na wɔn mo atua nso so a wɔn mo atua ɛde ma wɔn mo eh, no mo yɛ nsaasi wura nom nsaasi wura nom o mo kuta nkrataa ti wɔn mo ɛnam lan lanse commission so wɔn mo hɛ yɛn nsa asese so ɛna wɔn mo asusu hwɛhwɛ ɛboɔ no na wɔn mo ahwɛ dan no na afei wɔn mo de ato nsɛnua ɛni ebi awo ɛɛ ɔbɔ kase ɔsɛ ebi amɛbɔ kabɛsɛ one million ghana series na wɔn so akoto to ho na wɔn ahwɛ se n no, n a ɛkyerɛ sebi a ɛbɛba sebi a woebɛka si mɛntuia mɛntuia eti wɔn mo fiti asɛ nanɔ ɛyɛ nnoabona ɛna nnope nso wɔn mo abue adan na wo deɛ kaa ekyire no ebii egu yia woe ɛne nsɛm ahodoɔ afiri ablekuma wɔ nkraman tɛmo aseɛ so ɛreba.